no baye so na ye so yatumi anya bi ato ye nya bi adi anya asem ketu agora no so ba pawo sima ensia ewo Sompa 93.1 ye di atwaguo ewo Sompa TV no so eno ti kachire obi na obi so enkanchire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no de asanteman agi atum de Ghana man agi atum de wiasman nyina se ye no omo aba no maba no so a omo aba no pabene ni akukoduro so Timo Day newsroom suppressimus seeking the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yan twa Awurade tene ekane na dia kanyina da o se o de beka ye ho prekasa chamadu yan ye fiti krotia na ye ho abon afie mu no a chenchenku chenku a ye de atumpan eche ye kasa ase Sompa Asem Mpe Nipa yan ni kokotro kro wi a ye da amansa ko mu propose prepe kodwo ana bisia ka fantam from bema no hey hintim prako a wote aburu ate kokko Sompa Asem Mpe Nipa yaba na yaba enya asam ketu akra ene ye obi ka kira santeman ye obi kira santeman ene ewo dwumadie we so the nation sanke wo falumba waji na adwa sa ena wo mra samwa kokote wono so aji na adwa na producers awadawruma omo adibi abeto apono so na ye betu no sre ene abasa na ye suamu ade no eye kwanta bisa Isaac ye nyina kwanta so ntwemani na so hwa ena ye bedwina kokko search Fletcher wo bo adwuma enya asaketo na no an investigation wakoya aba no eno ena na ye betu no sre ene abasa ewo dwumadie we so na wokọ master control room so a Kevin Oyata one Azuka ne for Ghana ni ne for Nigeria ni wo madawruma enene ye nam social media no so Facebook and YouTube no ene Twitter ni nyina no Sompa Asem Mpe Nipa ye di atwaguo enso ewo so eno ti ye ka cho bi se on subscribe one share afufuro hwebi wo tie bi emfa free ho kama futu paka tachie srebia bonchina na atwetwe kodi awu atwa miansa ne yakosa na asa ya Aboagye fosuo nintin fosuo menam tie atwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so kansa pia wose kampian yeko akoyanim yanim ten ena yekro wo yide fi na se wo san kofa yenchi Davidie one ekoba jesi sempremu omo adawroma ene di atwaguo ewo Sompa TV no so no obi ka tira santema obi tira santema ye ne enya asam ketwa eno tie musa ye ho se wo mampani dada JJ Rollins ye ne mra ana ne mra wo hye se ye hwe so emfancha ejapade emma awo oyire ene eba no ye musa se edaso ye adwuma o Ghana ha na se daso ye adwuma o Ghana ha pa dia ena yano ye ko bomfa sanse ye be ma mra ye adwuma ene mo mahunu se Ghana wo mra na se bibi nto wo a beka se o man ye ni mra ewom ene ye be ko bomfa sanse papa ono asine dan ono a titini bowurum ato asase ade asi dan na wagya hokro no wanya wulo ne babetem sa pese na abusuafo di akola ni se prefer se empo efio krompeso betena ho ye pese Ghana mamra ye adwuma ena anwumire ewo Sompa Asem Mpe Nipa so dwumadie ye ne mra ninni abedi nkomo na wakyere ye kwa no saa no de ye kokoto ho a ne ehu se ye de bem ena besan aba afidi wi so enti ene bufa sanse eho ena yano ye ko omna samo bibia boko de so bibia boko beda nyame ase se ne nso o me abetra me gidi se ne da nyankopon bebi odi yesi no epo no hom se wo ye be sane ne le na asoma wo kan di Oforisuo ano den jalimla no de baye no it maga other traps ni de bebi ate ase na ene asante de wo problem o sa no ma no ti se na beto dwade a bigidi se mlani ebebem na ya na mlani ni bebem no beka ese ya asem ne be yefo no eno ni asem fa me kono eno ni problem na de wa ha nanso se ya ebeko no eno ni asem because obi wo a wo mo ye de sa no ma wo nyina di wo mu nyina yo wo mo asabi wo mu ni bi ene ye de sa no ma wo di wo mo ti be se nyame ni asem aban wote so on tete no ma so na ye so ekoto aba no
yezu nya so mfa so na yata mehye emoya pa na nsem yuti mu a emoya nti e mo bibia adwo se obi a chance no obeti afutu Oforisuo enko en. Okay, the nation's anchor. Ya radia ketra na da bodum muje di afusania ka che ya wo se nhitane ani di nkanidi na ya da na se di ama esiri collection ya bla bo se da ne da nyina awrade kura won ma omsutumi buura madua de ne yefe ma me ani ta wote machia na machia senior contact kofidu oni Mr. Yebo ansoso na afi mama gozo fu nyina yako eni asanteman nyina firi se otumfo betwani ne da fom no nti ye mom nyina yako amrepa mu no e kuro lu ma achi na asumde aba yawo. Okay, ya da nyame ase se ukọ mikro mu asanteman pon asese no hwa ye din senti ameka saa ne se menteme ho ase bi bio NDC afam MC ya yeye okochi ahene da ase bre se bonsu otosu minu odenano betum sabre mampon atadin wo NDC afam oma be pa chew de course no oma anya de eno ti meka che the regional minister Dr. Frank Amwako hene sabia ku sabia nyado sansem we ya bi na obetete mpani se oba odwonso ana ujane nan egu nan so a osere so a intwantwene na yepepa ewom se entwa yedie eno ti meka che regional minister se misre no a adwobrɛw ono ani kuma ono ani fiefo ene betumi aye ne saa eno ti onyim na wonfa nche na asumdue enkoso ewa asante mampon NDC afam mesre no a firi se entwa yedie enso onfa nche eni enfa nche akase enkoma Mr. Yawamponsa mafo dodo no afre no Yesu dia VIP basis no sa papa we ne dia oye nipa se na ukọ asante mampon a dwumadi a isa aban eye no jawiase ono atimire ni sika eye ukọ Ashanti North a baby aposifo wa ono na de ni sika siye se momra ma ye adwuma ukọ ni krom asem mu a post station wo ho ono na siye na nsan ya immigration for daya wa asante mampon papa yi ene sa de ni sika siye medical ka che so nya ne su nipa mienu ka ho na emiensa mampon ye nsu mfra ban ye ya be ye adwuma kama eno ti agya wiase ye beda ase papa oya ade pa ono ena ne ka uhu a ni atwe animu Yesu dia no ofiri mampon asem obo adwuma papa ni nsem enso eye we ni papa se ye ko akoyanim yanim ten medical ka cho se da ya wada bia no enwom kasa eno eni be ye futusem enso ede afiri ye nche ho no nansen no maka cho se wa mantem a ye bre no efiri no nso ekobo no nkron o se ye sori enkunwa so eno ti yenko na smart cancer nwomu a ene ye be ye futusem ede afiri mu no o se nkonkonsa enye sika o Captain Smart anase smart cancer ene boss anwe yenkuti ni bra way every smart and cancer smart and cancer and sabre or de afutusem ewo anwum ede aba enipa ko concern ni hu se na eduru ba bia saafo no omo ben wo pa eno ti se wodo hu asem ekogina ba bia na akoye se nkonwaboa se wayi mframabone ana wata yanyi na chinyi sa nipa no ono ena do beko na ono ene san edo beba saafo no omo ene se adwuma saafo no omo ene gu awade eno ti nipa konkonsani ankasa no so mantamu ewo krom na wo adwuma mu a wodofo eduru ba bia ya hwe saafo ni ye efiri se womo ene do beko omo ene be side waba smart nkansa nwomu a ye de afutu sem no ebe firi mu aba ena yekuti he no the nation's anchor ya radin show ni bia na onye obi akese na enenso ebi aba yenyi na eche nkakra ebu ntoto na fe etima ko akoyanim ya bia mekansi onipa konkonse ni te se baifo nipa asemba ne ye ka bia nipa ni gina wontimi nka bi nanso edu akira na okire na adwene no oye ni brefo no ne baifo se da biara da wonim se ne okanya no kurenti no ogina dom nanim a ontimi nkire na adwene kire wa free dom nanim na nka mepese mekasi me ye madwene kura sisi na anokura so oye si
saa na saa nkɔfoɔ ni sutie wɔtuma kyerɛkyerɛ nneɛma mu yie because onim sɛ ne ɔka no kure nim sɛ ogyina ɔka yɛbɛbusa ne baabi nti w'anim ankasa no wɔnka no wama ne muayɛ na ɛnyɛ ɛsɛ abrabɔ nipa bi ɔte saa na wie yɛ nko ne yie ɔbɛyɛ ɔbɛko akwa yɛka kyerɛ sɛ akwa wie si so paa ɛyɛ kɔnkɔnsa no a fi sɛ akyerɛ si yɛhunu ne awote a ɛtitirifoɔ nhia wɔ wɔn nkyɛn because wohunu ɔmo ho biribi a wɔde bɛkɔ akɔto abɔnten ɛba sɛ abrabɔ a yɛbɔ kora ne lensa nkɔfoɔ nya nsɛntumi nka because wano nyɛ duru woyɛ kɔnkɔnsafoɔ ɛba sɛ mpanyini si nkonya na wɔ hɔ a yɛnkan asɛm bunsi yɛbɔ yɛhwene wodan w'ani kɔpɛ ansa na nkɔmmɔ ɛhyɛ adaka mu ankasa no yɛahwɛ ne yɛdi nipa kɔnkɔnsa ne wɔyɛ meida sɛ kɔba sɛ ne fie wura nya hɔ wɔ so ne ne di nkɔn hɛda soma ne kurum abrade a ɔkɔtɔ ne so ne mfa so wɔ fie hɔ ɛhɔ na abon sɛ tiro baako pɛ nso yɛbɛka kyerɛ sɛ kɔtɔ na adum deɛ nam pɛ sɛ bɛyɛ bɛtumi di yɛn nkɔmmɔ firi sɛ wɔ kɔnkɔnsa ne ntia wɔ abrabɔ mu no kɔnkɔnsa ɛyɛ yarefo ɛnsɛ mfata sɛ wɔ nipa ankasɛ bɛ wode bɔbra nkɔfoɔ de kɔnkɔnsa twitwa nkɔfoɔ nanti nkɔfoɔ de kɔnkɔnsa ma nkɔfoɔ adwuma abɔ wɔn nkɔfoɔ de kɔnkɔnsa ɛsɛe wɔn adwuma a wɔyɛ ba wɔnhunu sɛ kɔnkɔnsa no ɛna ɛsɛe adwuma no nkɔfoɔ de kɔnkɔnsa ma nkɔfoɔ awale agu nkɔfoɔ de kɔnkɔnsa ama sɛ betafrakyɛ wobɔ bra kora hunu ho ano ama obi akana no aduru obi kɔnkɔnsa a wadi nti obi akɔpia fiase ne yi a asɛm no onim hwɛ ba kɔnkɔnsa ne bi na akɔka sɛ mehunu sɛ misusu sɛ medwene sɛ ɛna ɔde akɔdi nkɔmmɔ nɛnɛ ɛde ama ne nya kɛseɛ abɛto wɔ nipa bi anim nti afutuo wei aba yɛde ka kyerɛ ne ɔte fie mu no ɔno nso ne mantɛmo sɛ saa kɔnkɔnsa no woyɛ bi abrabɔ nsi wo yie wobɛpeke from sɛ nwiri baawie yɛ asɛm no yɛbɛtwa watwene sɛ serɛ nti onipa bi bɛtena fie wobɛtumi adi kɔnkɔnsa no ne yɛabɔ naba so na fie wura apɛ no asɛm at long last fie wura bɛtu no ɔbɛba bɛyɛ tamfoɔ ama fiefoɔ no a afipamfoɔ no aka yɛtumi hyia obi kura abɔ naba so sɛ memadi bi mu sɛ wo nua no na ne wɔyɛ fo ɛkɔba no sɛ abonsa afei deɛ wotete na wopansam because nnipa nyina hu awieɛ nti yɛka kyerɛ onipa kɔnkɔnsa ne sɛ gyae yɛ tumi si kyerɛ nipa ka asɛm kyerɛ no ne ɔyɛ na nya no hyia no ka wadwene kyerɛ na yɛfiri no kokɔ w'anim woyɛ saa abrabɔ no wotumi hunu w'anim wotumi kokɔ na ɛwe no ɛhyɛ no mu asɔ pɛ so wɔka wotumi boa no a da ɔbɛka no aka ne yɛni wɔde afra because adeɛ ne ha no ɛna wakipu akyɛ nti saa ne bɛba yɛsra ka kyerɛ kɔnkɔnsa ne sɛ ɔmo mfira asetenam na asomdue mmara asetenam ɔkɔnkɔnsa ne nya ne subantantan no ɔno anim sɛ nte saa ɔnka ne yɛteɛ na yɛnkonkɔ yɛnim sɛ ɔyɛ saa wɔ abrabɔ mu a ɔma ntɛm wɔ ɔnam fofa mu w'adwuma mu ne w'abusua mu no woba ne nipa nyina ani agye san sɛ wonya asɛm no ntoɔ n'akyina bi wakɔka no nea wonhunuyɛ anaa deɛ wonteyɛ kɔnkɔnsa nyɛ wo a wotie gyae ne tu anammɔmpa no atumi kokɔ w'anim yɛ wo okay ɛno nipa wɔyɛ akɛ no eduru baabi a wɔtete nipa ntɛm ɛyɛ tuntum ama ne yɛ tuntum ɛyɛ fitaa ama ne yɛ fitaa nipa kɔkɔnsa ni ɔmra sɛ Oforisuo yɛnkyɛ yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ mo hwɛ na ɛnɛ nso no kakra ba yɛba bɛkyɛ no obiara mfa ne deɛ nto nkyerɛm na yɛbɛka sɛ nipa kɔnkɔnsa ne obi sɛ sɛ kɔnkɔnsa ne nokorɔ wɔyɛmfa na yɛhu ne anaa kɔnkɔnsa ne yɛka no asɛm na wɔhefa ba ne ka obiara bɛka bi omi deɛ mente saa omi deɛ mente sɛ ɔwɔi wode ɔmmɛkyerɛ yɛn sɛ kɔnkɔnsa ne na ɔwɔi ɛyɛ ne yɛ nipa yɛnam a yɛkasa a yɛkɔ yi a yɛkɔ a yɛba yi yɛne a na yɛ nkɔnkɔnsa ɛyɛ adeɛ a yɛsua obi wɔ nso yɛde wo no badodoɔ no abɛsua nkɔnkɔnsa na wokɔhyia obi a wɔyɛ nkɔnkɔnsa wɔsua deɛ na wawu kura nkɛyɛ kyɛ sɛ ɔno no da biara no yɛse nko a na ɔde yɛ adwuma ɔbɛdodoma bi a ɔmo nso a yɛ na nkɔnkɔnsafoɔ bɛdi nkɔnkɔnsa ɔmo ti mu ɔden yɛ ɔmo mu ɔmo kakra ka wotie anwom no a wɔse ne ntoma yɛ baako yɛmma ntoma yɛmma hwee obi adi nkɔnkɔnsa saa yɛ ahwɛ ɔmo duku saa nkurɔfoɔ no hwɛ ɔmo yɛ ɔbea nipa na wokɔka nipa no ho asɛm akyɛ no ɔwɔ obi bebree nanso da bi afa fam na ɛba ɛno nam nana bi kaa sɛ pɛ bi adifoɔ na ne abɔmmɔfoɔ nam ɔkɔka ne ama ne bi adi na kɔnkɔnsafoɔ nso dodoɔ naa yɛyɛ ne ahiafoɔ yi kyerɛ sɛ wankɔka obi ho asɛm a ɔnyɛ biribi obɛdi nti da biara no ayɛ sɛ bɔga a waba bɔga no koraa ho nya hi ɔmo sabafoɔ no ɔmodi akyire no bɔga adamfo bɔga bɛtumi aka kyerɛ sɛ woa baage ne kuta wo no mesrɛ wei waboa me paapa ɛnyɛ ɔno kora nka burokyi kora nka mantima nkɔ ɛti mesrɛ wo bɔga sinso yɛ asaa na ɔmo nyai na ɔmo anye baage nyi sika de bi ma yɛn so ɔnya ka kyerɛ sɛ ɔpɛ bibi ma na
Oforisuo wonwa na one nam ono nim so omo sika kese ono no walusu eti ohwe bag ni mu a sika esua no no adane de amana chef ji we ye mi wa sika so nya wo dia na waji awo ko no oni u ba bia nso no asanse se wa fo ni po so on pa djuma kura o so waji bag asan ko Oforisuo ya ne mu ya o ebo ya pa waji bag asan ko na wo djuma bi dia ka baji bag asan ko na nso memi ko ye no wasesa ma hwe wo ma me bi de bi me pen amo hwe Oforisuo e kai sungu agwagu wo besu because already asanka wan kasa woni pa na ma mi na je ana nipa na wo ko no so ye be ma so ye ba o nipa no ye me papa ene ne wo ba ko ma me se wa wo yes o ma me o fi tell aba ne ba ne radioa mi nua ba no body hunya mane de me ko hwa no pa bi na boga adamfo yo na sika okotu ye na mi de finali sika ne mu otu bag ni su kura bu ma wo sika ne mu me so de na se wo mu kura ya no mo mfere hwie hwe no de na no kɔ na so ho ai ne yi afi resolve so by next no enkoyi but mama na ha me enu nti ya ne mu ya na ode ma kura na kwa ye ko mu kura na keye ukọ ya pe no asesa we akọ mi ne no saa na oti o de nipa hongwa na odidi ye nyina so ne edidi nipa Oforisuo nipa konkonsa ba wa kwa mu ahụ wan hwe ye unye obi ama ne mu awo da na na ebe sere nipa bi so ha no mu intelligent nipa bu aye ni nipa bi ho asem nche no because nipa na akoka no asem nche no wonu wonim no ansa ba ya na ebe sere Oforisuo se nipa ne ba nche na ba man sika waje bag na iska de ma no wo mu kuta boga nsuo no kuta boga bag no me si boga be man so se o pepi bi man na mini pe se nyo no kura na nka man kwa buruchire wa hwe me papa school time Oforisuo ba bese de ehwa wo mu no de ba ma wo ko ya no wasanse sa wa hwe wo go ni mo ase konkonsa ma nipa bebia wale gu konkonsa ma ne nipa bi dadodu afia ade no wani mu ho hwe konkonsa ma sabi nipa bi adwuma bono sansam no kase ye ka betimi de no aye program because wa nipa konkonsa efie bia so ne bronu bia so mo ho adwuma mu o chese mo dos na trapete because nipa ba ko na wo ye eso bia ne life no mo so ye intelligent hu o ma ne wo tina dwom tuni wo se o mo ntoma ye ba ko pe ade na ko ka ye ma wi o ti e be sere ye kuta ono fa emom obi susu asebe boga akwa ba ye nyina ye didi ne ho no me sere o me kwa nka me ho asem wate ye nyina ne ye mpa dwuma ka boga ba ka ama ne ho ato no eti se boga se ibi man na se me kwa nti sa me hwe ho na ho so sa na ho so te Oforisuo ye fa sa anya dwuma na ye nya sa ansem keka ne ye sa ebebo ye nyina Beda se Oforisuo. No okay, enoti obi biada ye dia to so se wo konkonsani. Na wan kasa wonim ewo widiem se saa na wote no. Se ye adwumam, se ye fie, se ye bro no so, se ye dwa so. Ehfa orofo se wudin egu abusuafo animu ase. Enoti ne smart nkansa se nipa konkonsani no ni hu eno tina da bia meka se nipa na ho ti se nipa na ho wonwi za konkonsafo no mo nan ho ewonwi eno tie na afutu sem a ye ka kire wa ne se twe ho firi ho na din adi ato so no na ya dane udin no ye mfa udin ankasa emfa mfrɛ nyenyi konkonsa no emfa mfiri so saa yomu no ebema wonsoso wo ho atumi atɔ wo ho atumi esan sa otuma ye ba ko mpaboa na ocheli na akodi konkonsa na ema obi dia unya mfa so enu nti jai ujaya ebeboa pa smart nkansa na nwoma oboye ayi futusem efiri mu enkonkonsa ni konkonsa enye sika 0554 na 31 0551 na 31 0548 na 31 enwom kasa eye da jawo da bia ena ye de bre yahwefo ene ye tiefo 0554 na 31 0551 na 31 0548 na 31 hello Bubu Majo. Majo su eburu Peter Asaf Moonlight. Peter ni Asaf Moonlight. Ona ko ma me kiaza. Okay. Na pato that is Sompa. What say? That is Lumba oi. Wa ada wa man. Are you? You ene le chibano pa. You. Na Bubu the other baby.
You're the other day, you know, you know, but I'm not room. And just in a day, you take you know, and they will take you and attack you. I'm going to see what you do. But you get our chance of the government other two neither. If you go, say, I okay, hello. Hello. Baby, I'm free with you, Obapa. Never so you didn't do a buyer. Okay. Make a taxi, Bremine. Mammy, ain't you? Yo, where dear, consultation, any bugger, send young Makai, Mara Hussein. You know, Bema Pa. Hello? You know, Bema Pa, hello. Yes, you. Mamma, Papa. And being school mission. Not a scam on the debate here, the admission. And you, Baba, where bush. Never, Papa. And I'm a friend and say, sister, my admission on think Abuame. I mean, tell me, and I'll see you. I'm a friend, maybe Yano. You may see my back of every time I say, we have asked you an admission on Memoano. Then I was against road. And yet, liberation, some a fair me to say. And to maintain the same club, actually, my second, yeah, but all. On the Mrs. Sun some time, and Mrs. Sun, I become a classroom. I said, Mamma, say, only a bear mamma. On yet, now we had me, you know. On don't make a term, say, my memoir. Yeah, Miss Mamma, last time I cut her and I said, that I am Sir, I can move to my home request. Don't make a term. And he, on concern media, and yeah, I want to see him quiet. Yeah, I am 2 months ago. They are really feeling far. Okay, hello. Hello, the chief also. Yeah. Also, Pizarro, the Medro King Gas. Maton Canada. Over going to my shop. Police station, maybe a produce spot. A woman. Well, be at home. Also, a new boy here, and you know, and a boss and muscle. Sunset, but Consaya, dear, a nipple at DNA, a woman. Yeah, why not just want to be on what time some the opinion as well, and any person. Now, ye be answer no. Actually, you know, and what's some the Babette Debbie. If you are now mouse, you have to do this one, also. Now, what do you have? If you have a corner, so, and now, what when you use as a crown, son, a cherry apple, and coupon, what in South, and the Vosu, young children free from Quasao, not a more and Brahma airport. Vosu Pizarro King as Macau. No, okay, hello. Hello, My Joe, so, mammy, baby, I'm free with you. But I'm a social to my civilians within this year. No, okay, any be beating a year, Juma. But I said, now more cannon. I will on the 5th of March, I'm a friend with service or Bagana. Now, the Asem Mpe Nipa and I'm a big or the German banner. And I'm a tiny in our train and also to I think it's a baby on the 10th, no friend, so a baby or for the people of Fana. You can see in the vision and say, I don't say Pamela. I don't say I don't see me the normal big brain banner. I think it's another one. Now the normal brain about side. Up to now, I'm a look at the friend on the tip. Oh. The Damas is starting the Mother petition. No, okay, I will be the I want to say so. Hello. Baby, I'm free with the mammy. Me paso me case fra sante man ponen fra sante ninti ago do banane. Ah, o case free adesha asase so yenti o. Oh, baba. Ali me dia kon konzansa ma ho kana me pra kedi. Na me ha da ofiri. Na obi da ha da ofiri, obi o ha da ni pra na sama. The enemy had that with you on a cocan who has century. We know the Panaka and Nipa over hard and I said, and go back to Sikakora. Maybe meaning any pana buy. So no one buy and one missing one coming or didn't trophy. If we are seeing I said, yeah, what me friend will phone so bad 3 hours. No patch or no candy, Nipa farm.
enti obi wo ho ana consent ni nipa koro so kora na nam nipa na no asɛmti na wo ta ne so mini no be nipa de bible kuma yem fanto so na ma ne ho enti konkonsa de ekum nipa se sister ne ba en wa nya abotre anto ne ni amfe ana o kete kai kum ni ana me ba enka wo kume kwa ne mo mode na ni to wo ne ono akenka mu asɛm bi obehu ye no okobi se wo mo ka kere ne se na mo nipa ne mo masi ho se ni konkonsa de ekum nipa me da se ba ba. No, okay, Easter Monday, uko Asante Nitia a homecoming any fundraising. Honorable Assembly Member Obama Manie kama. And until Easter Monday, Eddie Bekofi fundraising and homecoming. Ewa Asante Ninti. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Achim Mota. Hello, Tiakan. No, okay, yentio. So, Kokonsa, yes, one in a penny no Kokonsa. Konsa, Kokonsa, you get no more. Konsa, you get no more. You may be yes, one in Michael. Into Kokonsa, young Kasan or get two and a half. Young another enemy. To Kokonsa, dear. I have some co-consent in the Majima for me and it's that's the power of this program. Okay, ose boni nyina ne pani ene konkonsa eyampa chese konkonsa no ade etumi ye no ano den pa. Hello. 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 Hello, last caller. What you mean, can? Hello? Baby, I'm free with you. Hello? Baby, I'm free with you. Yeah, good evening. Hello? Good evening. My Joe so katachi. I want your friend this night. If I have a catastrophe who come up to one. Jo, yentio. The contact mamu can I can be cut you. But so, brother, you have to my back. One father and one mother. The mobile a Juma for some sort of them in that. If I have Papa, I do not get a tea, and then 7 city by saying, you know, Faster Kumwaja. In your name, in your mother, I don't must say, I can send you the area. I trade million command. About the father, mechanic, yes. By Nakopon, from the German, I can see a man. I said, the name 1 year, man, I'm a judge, man, by the country. Some not make them now. I said, the contact, but then also on the King committee back. And then my country to move where you commander of Pancho with them more. And Mark on Contario, crop, father, Nipa, one more. Uboni plan ka uboni plan de receipt no one time so never be na ya yon do na nyambe na even if you want to grandma dem can't map on more than see ni nda ni na ni ko ka ni ti ya ni ka don ko tane de na se ni bi bia na futu mo de na. Okay, ya fa ba ko pentu apo ya fa ba ko pe obi gina so. Okay, ya fa ofre no anyina emfansi ha enuti se konkonsa eyade bia akatua ewom dia kankrofo bi sika edoso papa wonim pefe pa se ade wei enye wa onim pefe pa se wontesa nanso so no obepam atade ede ahyew wa bra onsusu ye ama ene wo ho aye pepepe na ye kan se ake konkonsa no ama dodo no a asori won dua so asori won dua so sei wonwa wade agu amana ye won adwendwene won adwuma asei amana ye won adwendwene saa na obi ka so obekọ wo a otumi ekose wo abra wonte saa ene masem a meka nyina ne se wote saa ene yafutu semi so jai ni enya wudin bo na se ja wudin bo a uja tetate no a
yebegya wo hwani ebi kura no asem na wo koka abantem wona nya wo nanso so ase waye bi pen ama yehu se saa na wo tienti yebebo di se nipa asomasi o ono na tentem ma eyesa eno nti ma me papa minwa ba minwa bema se wote saa enanwumre na akeka amanfo ho nsem ema wo monim gu ase a odofo jai na wo jai a enhira kase efiri soro usu betumi enya bi mi otete tubafo na de amebo mentabam afidie so nko ade a menam soro mesai enam fom ene yeko esanse bomfa sanse ensem ofiri ho ba no ano den papa se uyi afidie ni firi ha ene ensem we ba no unya bi entie ene abusuan pani o mampani dada bi ode ne mra baaye abeboa Ghana fo nyina no abusuan pani na didi natam ene abusuan pani no ye ne ne de ewo afidie we so papa ye ko computer so dwedie emra sisia Senior man, no to know about me to cry. Ayo, senior. Maybe I did a dank about that I am the Biamela, no motion. Dank about that. We are dank extra. We will not want to 20 minutes every day. Senior, I'm resisting as well, Mrs. You. And also our problem there. Senior, want to see a dank proke. Okay, so only dank proke. Okay. To see every day. Sir, come on, do back when dank about tonic. When you might do minimum power, and I'm to me. Na na mutumi danso minye bi no me no o chale me taibo papa sir no you see na fight okay na so sir koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na amugya nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntana se na so me hia dan fight okay aboa me pa yini na fi ro na yeti ma dem ho sine fifi ti start to tell boy go Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara oni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu frɛ yɛn ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA agye die nkrato yi ato efiki ka ba ko se se di nu frane habaya no a man di mu ebi ni paso eya di ai paso esa do be a home beji binwe paso abo beji binwe rana benu bio paso aprimpo mun so beji binti tififu maminti anafufu one more the fue one papi paso paso binti tififu maminti anafufu one more the fue one papi paso paso nom ni nyansem wonto manipa wonyan fiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkrato yi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 Poku na obi a yenko baabie na oto do nsa suma no te se de yenko baabie aha nana kasache wadanfo no enansen ommo no homodi sempo wompem na se wampedra obekọ beba no ne dansi wona nipa nim nana mayenko na menko penkuhini ene nubina bi menu anom so obai se woko die nkohini ne enubina ebra donek herbal mixture ewo ho Diamond Scientific Herbal for ene de aba eye mama dro papapa adwuma say yesisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban boost immune system we die ko pabi to ba bia tonto aduro pia na nya na ana akodom na se kuma se ne oboase kwantempo no so oni abort college ene de animhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me turu ho da ago na adiachi mu da so da adiachi afeni asori o ene wa man we die me dase what solve me problem ya mama papa we die me nyanko Donek Herbal Mixture eye memedro obi a onya finche du wato nka ho upabi atwa afre 0246727677 and 0200844040 FDA agye adwede nkrato yatum Adi oi honey never surprise o Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules who said that complaining with sisini koko a epe aji wakade eno hu dwa kese pa ne
me ko di brew eye mama ne mema eye koko ni sisiya redro kese pa Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma meme jina brand. Na eye me. Na Edusa ya wase me bra bo ye. Sweetie, me the command mama adwa mo. What dance ye aye juma. It's a living testimony. Kone kwajudi. What kaki ya Edusa pray. Obie timinumbi. I just attend for. Kona woman kwada no for. Any the onye mfie dumi. FDA aje adwade nkratoyi atom. Hey, 26 April, Obronsam Swap, now Obeshiapa, Liberty Conference, April edition. O Mayini Yawedu watch, O Nyamiakoa, O Tonsa Fre Foot for Thought, Adishinina, any Muamu Pebi BRS, April, Liberty Conference, Ebe Basso, was the way a God's agenda, and only a summer Yakasam, Yasem, Esther chapter 4, verse 14, Psalm 33, verse 11, and only a summer Yakasam, or the way a washing of feet, part 2, yet the communion wine, and a fair wow perfume, you use one of Fakahun, Nafabra, Nasadan, or Yamibetis, Nebeye Butu, Adam to phone in here, Minister set a temple, Minister Samuel Bimpuku, and a fair residence worshiper, Minister Kwame Jetu, woman a bet Suchum, Amenyamiabo 4, Esania Bayejuma, Shanison, a 26 April, Anopano Siapepepepe, Kumasi Jubilee Park, Liberty Conference, April edition, Onyankropo Cherry and Pop, Semirakuku, I will see an Esia, or yet Chemra Yanchuna Nimudra, or Pamko to Kuba just said the break, or back Hanyana, Ninyamima, Edia Hufedi, Ebekofi. Oh, glory! Hallelujah! Okay, yakwa ni moye Sompa Asem Mpe Nipa. Dika ka cho asantema nyina agya tum efiri nonkron nonson ekọ nonkron so eho na ne yasode enkonwa so nhyehyɛ ya mpanifo ede aba no eno nti ya ka kiro bi se wo metena sentem firi se yeso ya bantem yeno mu atwetwe nkomo ne ye nyina ya futusem ene empani nsem a ewo afidi wi so no ye nyina bi afa bi ede aboye bra ye kɔ bonfasase dia asem na asi ho na anwumire omo ba no omo nya atenase ma me mo akwa aba ya ija branimu kakra twan konwa na branimu twan konwa na branimu ayi no aso ahaban mo no ajo ha no de e abefo oba pa ye frɛ wo sɛn pacha me de akuamansa firi he bomfa sanse pacha no mami ene ne batwetwe nkomo yi wadi kan aba hapen na ye hye tiefo nyina abo sɛ ye kɔ akoye nhwehwemu a esi ase ene na kokosachi ekɔ isanse a ewu bomfa ede na esi poten ene nkomo ewo ha mami ene na obi eti asem no bia ye mo ne tofa de na ade beda yen sɛ ye nkɔ moa e pacha masam nyina am libeda am sɛ be ma me ne wo me ba be me ye frɛ no sɛ Kofi bafo pacha wakam na bai emla wo tia asase so na no ho den no na dwuma o ye odokoko fufutam nan ana wo si dai ana obo kieso ba kakra kan ho ba emla papa ne be ye se adwapade no anche ana o yale ye ya de ne to foma mfante mfie miensa nti ya de ne ko ne ya de ne ba ya de ne ko de kire na ho de so ekọ foma wontimi enya adwuma nyi wo de ahwe ne ho ya de ana o se ne be se afena ne be na wi ss se akosi te se papa me nya ho de ne kokoko di pa na fa ba hwe me oh na akura ti ne ho hwi mo bi a wokọ nkran woni da wonkran ni wokọ nkran ko di pa sata ma ne papa ka kire ne so nko di pa mfa me no adi mfie se pa kire mfanse no wo be 22 oh no nko di pa nti obi a wokọ nkran woni dai ni wokọ di pa nti wokọ nkran no obi pa ke ne ka si ho a na je se wakodam ana obi kia so animu no na o ma akọche ya ho ato ade chia akọfa akọsere obi bob no akọchima oba ansa ne uyi ne fa so ne de aka na koma ne wura saa nya gakra no da sene papa no saa nya gakra no da sene papa nti ehwe papa ntenya esi kọ no ana o friend say o ti saa dia won ko bo na busuanfo amane na omomo an kakra won so mu ye mienu po be ma ko be ma oba ko onyu aba ne fe ne fie bronya
na akora ni ko ne so an ho one ne ni du ne mo timi ko no te so a me ba ho me papa say samle oni ahoden ya de no te say yes o mo so na ase mo bo an kaka mo di pa na mo so mo bo an kakara ni so bie na na asama ka chen sa kwasi ene ga na mra de obi awo a o hwe ne ba oh to bi na o papa hwe wo no eye ne se wa bronya na kan sa asem di pa na fa hwe o papa na me so me ya de a me ma ahwe me akwa ba bo papa na ma ne papa no suin papa no sa ko se nya hwe sa ko na ko pepa bi di na fa be hwe me enti onamu pa no mu sa nti afedu so ti kokko na kokko tika kakra ba ne nsama na sa akore ya home kakra kokko ne sa na o sa to aso no di pa ne sa nti e kire no hwe de esi ko no a ya de ne nko na danso no wasi no wa boss ba no ntim apono ba bia enti wo di ahomtie ma wo kari kokko no kokko sika no yibi koto epono ma me kura me fura me ka tense obi o ya da kura no kura keto na edi pa ba hwe wo na di sika me hwe wo se kuya bibia timisim ya de ya ko emfie mie na ko mfie mie nsa ya de no enko so eno e mafom enti ma mi si da mi mabusuafo pe manson ma si da ya puno no okay mabusuafo e pe manson na chese bafo onimde ne besie ewo ni wachi yeko na ye ne 21st clinic en twede betumi aye de aboa Ghana manfo ema wo mapom den atumi agina so wodofo 21st clinic wo ba ye no dwuma wo bebo ene mo a wo de aboa manfo wo o sa wo mo yade no enya asem keto akora eno 21st clinic ese ke nyina no ye sore ne abu yensem ma mo shia every so ma yade papa abibidro so ena akọ 21st clinic a odidi ni dwuma wodofo siatica no wo mo ye expert yo enya asem keto akora expert ye kaso bi expert na cheso onim hunim de onim hu owo hu oduro 21st clinic sa asiatica na so sisi e fa srem akosi na akokom onase entrim yade ye pa osode abuyi odahu abuyi 21st clinic e ba ye no wo mo na asiatica de wo mo ahye dem no nyame dum so obeje wo mo kama wo de bibidro en wo de je wa manfo enese wo yade asiatica ni bia na me kanfo 21st clinic ama wate enko baby mi fedru kosrosro yade no ansa na wo ani akire mo 21st clinic yade bibre bia da otimi etu ase no de man orofo enfidia 21st clinic wo no enya asem ketwa laboratory ne scan enfidia hudo pi ena wodi edi ni dwuma orofo Ghana fo atide 15 branches en wo Ghana mem ha wode ebo man fo tuom yade ase Kumasi ehwa wo vasisi adabraka en wo ehwa adabraka wone Sompa TV, Sompa FM no ene wo abrosa kurumu worofo yefie ni 21st kene kwate ni kotuo ya de ase oku oboase wo cancel quarters called junction eho ena behu wo mu ewo oboase domi market e won kran ubehu 21st kene ke ho sunwane kranza tachiman 21st kene ye ko ni kotuo ya de ase 0540311311 0540311311 ya de bia ba wiase a chese odwene ho a wontiase yo da bio na saa yade no amanfo mu se yade enso di ni panya papa saa yade na kosi broni frɛ no pass ye na kyerɛ sɛ koko yade no wanhwɛ ye obɛka sɛ koko de ye normal da bi enye normal saa duru ba pama tuja na emoja firi mu ba duru ba bi a enya asɛm ketwa wotena se a esan sɛ afifiri tuntu kyerɛ wotena se a no wakyea woto wanhwɛ ye wakoyi from abɔne amankoda trudin koko yade bɔne sɛ udware a honam ɛyɛ ohene wadi so ayɛ wisi nyina no osode anopa wo moma so to no chok ansan wo hu ade koko ena yesa no ayam tim nyina koko ena deba orofo entese koko adro bia sabia ku sabia nyado onomu na uja na basabasa no debi 3 cold capsules no eno edro no na mabodin no sa onum bia obetumi afiri akonkran ene omkan kire bas wuru ase onyina na abegya onan debi 3 herbal center on na de adu papa we de abadwa so ametombi nam de ama ene anwumrem 3 cold capsules coco master obia wona master dia 3 cold capsules coco stro no ohuna na wodwane brabeto bi na mu a wate eno ti no se wo over the counter kotobi na ton etemfa so ba ko mienu bi so a yakwa kolina heba dani heba
Misty Heba ana se happy dank ubenya bi ato 0546107107 0546107107 Liberty Conference na do hobiem orofo o man na yedubuache woni food for thought omo ena sabri no grupo twedi ampobasa yadom wacha omo adom achede a enkonu eda omanfo so nyina e papaye orofo Liberty Conference ba yenye ne omanfo dodo no na ate so mfaso adansi amanfo di na nyasam keto eno tigme kanfo Liberty Conference ama se orofo adie bi adani konu ada wo so ustonwa yento usomu na wai usom na pan orofo o tare na wai dia Liberty Conference ho ena nyame beye nyame na ne maso aye ne ma orofo yenko Liberty Conference o Jubilee Park that 26 April ena nyame esori na hingwam na waba behira ne ma no agim omu afrim punchire mu Liberty Conference Jubilee Park ena mekanfo na mde ama anopa na nsia pepe na ewo se waduru ho seta champion wo de nwomto yi krupo twedi apotata minister Same Obimpoku sa ena Kwame Jedu yekwai no mu na de enwomto gi krupo twedi apobasa yi adom tata ewo Jubilee Park abra Liberty Conference ne koso was come and be blessed, oh glory, hallelujah. Tabita was a clinic. Tabita was a clinic. Diabetes na prostate na infections na yako Tabita clinic ho ene betumi aboapa. Ya di bibre biada Tabita clinic se waye jirete, waye krado so betu asem na wo dia ma orofo abibidro so ena Tabita clinic odi tu yade asem. Na enika se mewom so betro ko ebefa so didi na empokura no. So this year bi dafia akwanya wo so beba fie no aba behwe wo mo na ompewi na opede he. Na edawuku ada wada biano free prostate scan no eno so odi mfidie ehwehwe bema ema prostate no enye wo moso wan hwe ye beka kraju so gu try emwa kra ne mpo oyire obekwa agyawo koji obekwa agya no wobedwene ho onte ase yekọ Tabita clinic wate ne yemfa bibiduro enko boa na nwoma enko nkan ahodwo daban Cindy Junction Kumasia na ubehu Tabita clinic ahodwo pa abadwa so a omanfo dodo no a edi achi no mo asem a mo ka nyina ze grow fine ubetimi anyini kama na ena dance die bi kro bi ka se grow fine no ma e ma ukala kura etumi etoso orofo wanumato untumi enidi eye groove fine sa ena wona ase no atata umia na etom eye groove fine oba wa fichi kono enye papa na eduru baabi a de papa kura nso so a na utwa adwo eye oya eye groove fine aduane nure wo groove fine mu no enya asem keto kura orofo yenkope groove fine kira kwa wate eye moja duro bia ese ne moja duro ban no obadwene ho onte ase emani panyini ehyehefe kama orofo yenko Mr. Heba kageti amrum apidan kageti amrum ebenya bi ato kama eno ti se ye pebi ato na yaton atiso mfaso na yato ba ku mienu bi a 0244596532 0244596532 you grow fine makes you grow fine na just onoma ubenyini kama grow fine ne mra ne yeme de kama fa Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital. Diamond Scientific Research and Alternative Hospital. Also put TBA. Edru awodi abadwa so no memma na etesa edru no de memma eno donate ba Mr. me vitality eno na bema wonomu a memma yom ebesiesie memma yom nyina nyi bi mfiri memma yom nyina ebesiesie no kama onkwamo ana no meden ekwan a wade no fa so pagya ne se betimi wurom tri ni nyina ano be den kama pa orofo wo hu se ye memma no ntine o eno ti se wantumi anom donate ba Mr. Amantinum antumi ane da ho a orofo se eba se epagya ne mpagya no enyefe orofo yenko pe donate ba Mr. na yennonom na yentinum na ho na entumi enkwase wa bema obesere empaso kama wa wani tuase obo adwuma na koyi a wakasa na otim eyode emema nanim de meka no enya asem keto a donate ba Mr. na mekanfo na mede ama mema ene anadwi Kumasi ubenya biato ewo baby eton edrobia herbal shop and chemical shop sunyane ubenya biato enkran okanji druggling ubenya biato druka nofe ubenya biato orofo yenko ne kope dunek herbal machine bi na yemfa emiemia yenchire wom 0246627677 0246
727-677 Donek Heba Mr. May Vitality Mema Enetiso Emphaso Enyaso Ede Apostle Dr. Amegashi Yay! Amegashi me boni dia na me mama me homene so se papa we no abra wo firi ni mama yam eba no ne nsa na wa moa no wono aka se ye wo no de nadwuma nam wo ye wo no Apostle Dr. Amegashi ye wo no ne ode nadwuma nam wo abra ne wa moa ne nsa no ye ba mu ne haban eno ti si ye kan haban nyuro pa de untimi enyi Apostle Dr. Amegashi emfirim haban nim no wono so enim haban pa ya de bibre biada Fire Fankodai Apostle Dr. Amegashi na untuase emfama na nikasema wom no se ono se wurom osunsumu no ahwe yade no no aba honum ni no de habandiro no de account tietia Kumase ubehu no macro old police station wa Kumase old macro police station wa old macro old police station where na behu Apostle Dr. Amegashi and kind ubehu no hotakwa du behu no 0547 044 307 0547 044 307 Apostle Dr. Amegashi and I make for namdi amount eyekitima orofo kitima heba center wo free wotu Kitima Heba Center na dance die ewo me ho wa bra maami bi na wanya kidney problem no ho Kitima ma na do na otwe mienu maame no sister no obeya beba wa kama pa dance die ewo me ho na sedi osisa na yade aba wo ba no na ne maba wa sem na si aba mu no odofo say kidney sempa ye fa ko da Kitima no se me kan to say infections no wa adwen to say infection na nya yade bia na so no ensusuanso a edini panya infection no enya asem keto akora stomach ulcer ana Kitima ana say asthma Kitima stroke na Kitima pressure no kura de na nadru no kura de odofo Kitima say fibroid no dawyem eno ti ama eba entimi entoyem ye ene eye last stop odofo yenko Kitima wo abu akwa Methodist asonda na chiri ho na abehu Kitima wona twerebu akodua secondary school no na edi enhwani mu odofo yenko Kitima Heba Center wate esanse enuro na wowo na wo se adepa enso na ton ne ho se adepa na ton ne ho ko ade a apese se didi kwa nwowu adwene be cho se kwawa na enso so no okwa wo yade no asebetu ama ho atɔ Kitima 0246914717 0246914717 Kitima na ye kanfo na mede ama ma me enti se sia no ekoba ne sei Acha de akoba ni na ne sei tama o ye sei wo ti si apono no mi kwa me hikwa sei me mani nzi ne won fast kan hwe ne ho yade no ze kuya me kan diskan hwe me yale me uti afo pe manso me nzi si apono man che da no ama me hu sei me ba na nya ne dia me wuo no e dan ko e ma akora be ba pa no akora no kora fifie ho minim wo mo nti me nzi si apono no ti si na apono do si si apono no amem anya ne hwe na wo che da no o ma ne yire na won ne ti wo no obetu me so no mienu ana o ma abusuya ne baako ana o di aka ka se woni ne badia ndi no hamra no nya no ye no ya de nya no da obi fi o ha dai wo obi fi ndi o ye o boy ama na wie no o boy flame me bra du tu nanim se ne da no ache onya dance ni ma akore se da chi bia no ko ne kreche butu afo do mo pe manso ndi o ko ne kreche a o be dance ne gina ha man ama ne wo fa ase no na da no wa che de obi ade ama no na Brian said decide akosi nkoye bi no nem benzo no no nkoye bi no nem na de hall na ye no wonye na ma papa nso me for papa no medem de hall no na kula ikwa peb say 50 million no de be ye papa de no to mu ties to fan wi bia de TV nyina bom de ma o papa no enti o papa no be da no mo no ye nse da bi akosi da no aye wi a hall safo ano na bibia ti Mrs. Enya masi aye mefura ho me nase nyina ataatai ebi na bakwa akra ko se okodi pa no na mintimi nchete me sisi mintimi nchete mawu ana se mewu yi holo safo se ya bibi si atuomi kana batutu no mo bia va nsa nka bibia no yi holo safo an odibegu eti se sia no de na omo di ma akode wa ni papa wu akiri ni papa wu akiri ndi abusuan kwa de omo di ma no kra mo oji omo ma na de ne de de o di ma no de no ko half
koko half no mo de man no ene dan papa de man no kwa ma sa age aka ho abusuafo na age mpa chaane na by abranti se mo ba ha am se juada o se by bafo wo no nko a mpa chaane oba wiase nyina ne baba ko ni mpa chaane mini nyina memi de ba ko no ane we ya also de ba ko ye mpa chaane ana bafo so ko ne de ba ko ye eti ye twa ye ne ye twa ye ni kura bafo kura kan abranti ye nim na eto mpa chaane abusuafo ne se o mo je da na firi ni nsem o ma je da na firi ni nsem ama je se nana ne da sa hall na o ye ma papa no papa de kan no no nana ne dem noki bafo se wo da hen ana woten me pa cho se me ukuma se me ha da ukuma se ase ha no ha dai ne ba se wo kwosra wo maame wo san ase bomfa he na ada se me ko kwosra me maame mo ho a eye dan ba kwa me di kan ye na papa nti ase no me ye nana me dem no eno nana me kwa me kwa dem ba no kura na busuafo no so mutu mafirim ena ewo ho no papa fie na wo TV no so no efie no so edan kura se na wo mu pa cho edan kura no ye ensia 6 rooms oh eso kama eso chesi ade obi bia ni fie im ba ko ba de na me dem no ano de menta ade wo dem ho wo fie ha no pa cho wo kwa mo ma bie da pa cho na de ese wunya no na wunyan pa cho tidie ne yenyema wo pa cho dem person me mam no se eye me papa dan na wo de maame no o maame edan no me ensa eye 2 bedrooms ana one hall eno de maame ono mabuso na ba ko abuso na se omo mu yi ba ko no dem papa dem dada no eno na mememfa na sa bedroom no hall no eno do mabuso na so moji akomo de ho na chese efie u papa ono na ni sika koto asase no pepa chowan ono ani sika no de siye pepa chowan na koko ne de ma no so no eno so ye ono ani kosi ne kwaye ana pepa chokoko no ono ana ko ye mienche ana nipa no ne chefa no ono ye ne se oni wa aya mene ne yire no ne ko jasa na wo maame no ne maame ne entim ana ono so papa e ma ne bi ono papa ma ne bi nti ono papa de no ono ye se ono so amene ne nua ba entim aye brunya me pa chwan me so afri brunya ne entim ba du ono buso na ji eye one nua ba de o maji ba mene ma mene de ne di mo de mo ye no krampo no ye ti ya nya one bag mpo enya na bia half bag okay mo kama koma ntum ye mo ate mra wo mam ena ya soma ye bofotene kokosachi se wonko bomfasanse na okoye ede bai ena ekosi ho enuti kokosachi enso ede isanse amane ebobo medical guide jose Sompa Asem Mpe Nipa yenche ya so nti asem ye yenhye sufa ewo se ye kɔ baabi asem na si poten na ye koye hwehwemu na ye hwehwemu na chi no na ye hu baabi a hwehwai ede bode hono ebetumi afa kokosachi memo akwa aba ofoso me jose enenchia obia this time kwa de enchia na ye me bra nu swa ede na si wo isanse ofoso ebrere swa nti yenko yanim na ofoso manum hu se me ya santini wadai na busuan bi wo so a omo ye bofo adwen bone trimodinfo asantefo ebinom die ntia me kasa se manum hu se me ya santini ne se sa niema wei wo hwe eye other tribes na asantefo binom kwa na sa de wei omo didi ebinom esansa de ofoso ena me kokrom ho no me ra ho bomfasanse ho me na me ka kiro ena me di kro chese do na kasai di abranti e kan etro ba kokra nim me se abusua panyina oda sa eye abranti di papa ayo no won resign nya asuna won resign se me asuna ni aka me resign papa ni kuta dombone na oni mo voso ye friend no say ni di no me refi kakra papa na ko ni mu ana akwasi kobi me say ofosu won resign the attempt can say ofosu this time Asem Mpe Nipa sisi no ye be tire nipa fita ni atire nipa kokko me say obi a wo asam ye sisi ni bia no nyame adoma e brada omna ha ye be tafe ni ye be tire nipa duabo me say ofosu won nya me meye afa ni ye be tire nipa duabo ne say de omso wo hunu bo me say ma jato me ye master
this time what you obi abu kwase a well ha ho ye metre duabo TV so na de obi obi humi kokoro ma metrew ko secret wo snap wo nipa ya no kuna to twen sanse wo ko nipa pen na me wo fa penyin pa me awia kete na me share coat me na me catch you play me kan nya go eze bia me ka di agro sansa santifo ni binim ya ekuta adwempone he ababa abrante ya ote he ho papa no ebram ko du krom ho no enye se bia papa no abusua asase no kokodo yo papa na titiri mawuram ekoto asase no esi dan no hwa ka be fato so won se papa no edan ko wa nwie o anim kura na wo ye nkantagara kura se kodi si woni nyina no abusua panyin no anade obedi ade no kobi no Oforisuo ade da so gu ho no mu a nyame de kran wanti man hye amfa hye we papa anim onyam wodi ma wo se mewom awe wo se mewom nyina ne se eye sa kobi no ne wo fa asefo ne nanafo omo tifie won mo ene omo de ama nanafo ne tifie o ene omo ayi edan keto ba akode ma abrante yi me ka jo presa me se abusa panyin ne nkode se wo mani bibusa se opanyin wonu se enemra abagana ode woy an answer enka Oforisuo man twe kode wo mani ase mani eye kobi no me ka jo play busa abrante yi ado ya odi ti so nyina ko agumi so oya tutura ni ana ni se sebsebe ye mfa yare ye onye obi ko otimi tire ne mu kobi ka tira me busa kobi da jakobi se ejakobi yi abrante ye otwe ni papa wono na titini mo rom koto asase na na ana se busua asase o se abrante yi papa ono na koto na asase ena busa se sisi ni wonim se emra eye papa Jerry emra o se ba ye no wonim se ene se obi esi dan a ye de ma eyire ene eba na opanyin ko bi se enye na kura na nkonum se o mapanyin runs kwa wajimi sa ai me dem ka to play kobi na ka me dem ka to play da be menya sure Oforisuo na na mi twa tora na ebisua poni kobi na ka me dem ka to play ena mi se me ko bisa blati esanse asuna busua pani kobi na ka za se Oforisuo o se ma be twa ntro e wo TV so da wo se o mapani a wanya ba bi ko jeje wo yi me se wo se enye na nkonum se wajimi sa adenti se wo se eye abrante yi baabi a wanyina duro no sa abrante ni nimsese bo a onko ye adwuma no onko si enko bo ne sese na ono ne papa no edan na abrante yesie no wonya ne ne wo kyena so ka ho na kobi no wasifie ni bia na kobi no no abusuafie kwa no wote na ne de odi ade no ono mom na asifie ni bi wo si ye no so ono so ade ama ne ma na me ka se me ma rosen frasantia ba me ma se me di agro we se be ka cha abrante se emland ye ho emland ewo ho nyame adom e brada abrante ote yi metre no fufuo ne kokko na kere ba bi ebodua wonim Oforisuo die ntia me ka san se sisi no ho se obi ayi obi okuta adwomone a di kan body dua kunu kura san no twoma nso because asantifo ni bi ne bufo na wokọ ye nananom omo ntumi anka asem no ono ebinim twetwen komo me ko ye no krom ho ohene ni ho na mkoto oba apanyini a ye fe nana afia pokua na pokua asem a woka nyina ne se asem ne ba ye no eye opanyini no we papa ma busuafo na de asem bedan ye no mo to mo safra abrante yi to mo ba ye nko mo hia se nko mo ka asem no esan se busuafo ne hu se bia ye bebusabusam na nka afo mo hu ndokre wo mu no omutwi fa ahemfo no so asem ko ma me anka ya so na busuafo me nam ka kiro kobi ya busuafo me nam ka kiro kobi no ene o ka kiro abrante se so onimu a o manende a chekra yayi wa so opani wawu a abrante we nto aso enti first ene kwa wa trate no nyame adom abrante ase kwa tia abrante no o se opani wawu o so opani wawu a opa abanso no nto aso o na se ne se o de ma police fo se won se asem ne de ye free baabi na kowie baabi empanifo na asomanti asem de amane mu bansa yeto wana mo o ka so be bondua debi wawu a wo so opani wawu a ye threaten ese ye de abrante we pa won to aso asema okay ka tiro mtu Oforisuo na musoma me asema de ho no okay se obi eka se oya mekun a ejina ho manwoma mienu ida se sunsumu obetumi akun anaso obebo pa me akun anaso otu a obetumi ato abo na abusua pani kobi anka duabo anka sunsumu asem eno anse wo se wupe wuwo di a ese ma posifu asote minim isanse mo kono na mo yi police wo a ese ye ma posifu asote ne ekoche no titi a mo se ye permanence ero ti yanka nchira permanence police for say dabna da na wuku ado Oforisuo Aboagye me ame ba ho
na mamba be case nya kwa chikobi no eye tie ekuma sam de se kuma sam no mete na wia no kura no a kia ye ho adwuma kura opem na so dada se pass osu be kumu nipa ato na twere de enye kasapa eno ti kobi no onye ready wode ne saka bayifuo ba yanko na ye ne lawyer Peter Nana Kosi Sapon enko twetwen komo embra se na yenhwe babia ye de asem no be ka firi se ye wo babi mienu a asem ye betake no ye take ne sunsumu no ne ye take ne koto enti no om nyina yie e tie eno ti Tabita clinic se eye Easter Monday Ampayo Community Center oye free screening Ampayo Community Center oye free screening if you are not pan on so kosi no nan no Ampayo Community Center Tabita clinic say oye free screening ya de bay e na wo de ba ontumi anhwehwem emfama eno ti Tabita clinic say Easter Monday no a holiday yenko Ampayo Community Center na yenko ye free screening 0260196219 0260196219 a free screening Tabita clinic say men control yenko na ye ne lawyer Peter Nana Kosi Sapon enko twetwen enkomo embrace say nana otemenka memoadwo lawyer Bibia Bako dear. Dear Dick, Madam say, Quaco Juma Wabre, say Quadrade Cra Woda, 9 Pimpino, Asem Mpe Nipa, your frewa, or dear so. Yes, in so much time, and the grand of mine, it's a baby and the beautiful monster. I was saying so, you may take which the movie a factor. No, so at the apple. Piao nana ne tentene tietie mu ane se pani bia wanya ne ba bi kuro na ne ba eye ba ko pe na papa no ane tin sika eto asase no si ne dai ebe wiase no akoda yi a kase wodi eda no so mfaso no akoda ibusuafo se de ne papa kan mo fa nya adwuma o mapam na firi ho say na mra na beka no say ba say ye de asem ikokoto a I'm sure that what to be that's just I won't yeah I'm not the idea you say I'm not man the baby I'm not man the should be meaning to sana seventy I don't know the maintain a yiri a womb dear, but I said Dana Busuafo no ab or man yiri ni bi. And on one cross our Busuani bi. And a baby ka no ye no chamber hall no toilet kitchen bath and the bedroom no. Waka send a ban on fat. A baby as here cried your much Dana Fraco Danin Semua and more permanent free hokra. You and Remono. You will actually I friend a gift. Na say obitia say. Na say ochewa die. Na say adena wo de achewo no. Oko na wo koda na sia. Na say adekro na wo de ama no we sia so kose e de ama. Na mi obeyi die. Se ne papa de ade e be che no na wo de japade ne ma no no. Okokoda e ho asia na. So akoko dance dia na chese wo shire so kusa amana obi etimi ntin freelance emum se wankoda ase na ibin se japade no kura so freelance a de emre mu yehwe ne se awanya we ana wanya we na japade no so a ode man de ba wentimi ankoda ase ami enhira so amano ama dance fu amegudi a Nanya ye the D&D Simrano, and a Bequa Papa Nejapadi. The D&D Simrano is here the Cocha Nejapadia. A year Papa and the Yuri in a neck. I was a sacrifice, they will mutanga. Now say, we are none of my Metiasi. I may never party as ya. It doesn't be so what a Bequa is now. And we put a credit and a court there with Shano. Yes.
emobo. Hello, Oforisuo. Enti nana sesia no se wanye wol na obi anim se asase no papa na toye ono na di ni botom ska si da no na empo wanye wol kura no a ye betumi ayi ni bana si nchen za ni si nchen tadi ameka se PNPC mbra no owo defa odina obi ha omono Chawure PNPC mbra na o se ichimu 16 a ejapate no yechemu 16 a wasi yanka mu 3 emkunani na eba wo no sa 16 a yituma medimu 9 baba no se na PNPC abeka se okano se di omo kano se yenyi tuma papa de ejapate ni bi ma no ala wo ma di asana owura Pato what ma say. Nani etesa ba no kra no ye di PNDC mra no po akwacha. Wasa wacha fa ka se kra wo mi. Okay. We so kra de nana we Matiwas na we de ne baba akopɛ kra wo ne baba akopɛ akode wo ni adwuma kra yo. O ti po di enya ka japade a we kan ni nyina be ko ne ba no ho. Oni ajapad oni bibia yo. Na de anika sebe wom ne se ebere bi okọ ne se wan se konko ne mo kakra ne se wan asem okan ne se ene de obi awo a wo hwe ne ba emrano ewo akwanya bibiri emano enti onka na koma to de jo se study asem wo ka se sa na tie pa dia oso onka na koma to de ye jo na Ghana mara eye constitution na ebo ye ho ban any PNDC law 111 eno so ehwe obi a waku a wanya wel ejapade no eno so gwa na ho ban okay ana se tupo ejapade na ne papa de ma no oda ase ana danse ko wa o say asoda na ye ka no enya abire bia na masa woda nsa na shika na koda ase o okay na wotia nsemu poda na se eja meda asesa wodi ejapade wi amame ana meda so wa ya di wi amame na danse fo be mu timi be ka se ampa na me wo wala be hu se order ne papa asia eno nyina no emla ndi so se wa da ase ema o tefa bi e wo no edi mu ma wo yo nana enwere men se wada agye pi ye beda ase na yesi abusua no omo ya tuturafo ewo bomfasa ase ho na ye be kire omo se Ghana ye wo mra ye di so o se ansana me kono ya na abedia woni se radio dwumedi ye di ache na kana ye de bia me bo ma baso ne se ensemo kire mo so a mo ba ye mredinfo ho na ya trechi emredi mo se de etie na me fa opportunity when so na me get education kakra emna omo mo wa bonche okay se eba na eye ejapade a efa ema eyire ehu na ebusiafo pese omo gina PNDC law no ama ema ene yire a ebusiafo so musisi wo mo no watini wo mo actually mbrano egu law ni ona wo eti eba so afa omo bre wo mo mo ha wo mo mi ansa ema so nsem na mi abia tu nsem so na se obi pese oji waja pade eko sa kan so a eno ani se wo bebo atini yi ana so obotini mumpo a ye nyina ye behwe ni aboa no na ne chefe bi ko no ono so anya na asodua aba enti ye so wo ma tutu asema a wo mo beye ana ye mekani se wo tutu asema ni bibia no emra ne ye ka wa ha eti ye remember ye fa to be bieda na digidi se o mo so bo beto o mo ye na nansa na abekọ no abraho sem ewom no se busua pani no isanse asona busua pani fe no kobi na asem a me producer no busa ze na wonnim interstate association law 111 no de jeje ede baaye no eche ejapade e ma yire ne mase de oka no
papa na busuapani ni se anye na konim se o mampani dada a wonya ne baby ko JJ Rollins we Jimmy sa aye me ya papa asema papa na ka no Oforisuo yemfa papa yasem kan se yemra mono asebi a wonti ye say yemfa no because you could not continue to the treatment. There are no evidence to say, name which we can say, you will be working on her. You will be bringing Yana, Yana, you did. Into the plan of the mobile you say now. If you are, we are so you near church. I know, Quasem. All I did check and rather. So we'll be tower here. A woman in an said, I say. Never dance in the okay. When you dance, no dance in them are effective gift. Sounds so much say a Japanese action. You were the exit actor, and second is our PNBC actor. Me pacho, eti some rabbit brain, ye, Nina, eti papa no edia, and Ramana wanting to say that here. Anna, who could be a swatcher now, a young say. Tanku yama entine ndi kwanse eyesa but we dey am said it here no ya fanfa e be fiato and e dey adaku ye better ne dey betui enti catch ba no any watiefu nyina say se bibi say nyina hawo ma ye dey me pamran say yes okay yes na ye nko no porton chelo said yes na efata ema obia okay enti because opinion the young fish say we need the worker. Member of a poor a banner or non so or more did it. Okay. Nana Wadauruma Yebedase Emily. Menso Bedase power say. Okay, Yane lawyer Peter Nana Kwasi Sapon. Ena a quatrain commono will be a swatch the Anuntino, Sabia Kusabia Nyado, se unim Yansa. Mrana kasewi ene ekokko to so a enkodane sanse akodei ni papa won ba akopɛ ye musa se ekom de agyanka ye so yade papa ni wuye no hwan po ena ama ne se je 5 city kura akotɔ aduane de yakɔ ne ne Dank Natural Healthcare Complex nkɔtwetwe nkomo simadu so emra se Dank Natural Healthcare Complex ye ne no nkɔtwetwe nkomo emra simadu so ye bre no ntinimu aka mo amaye na mo ye late pa Dank ewufia na ahutofie no adabia ya na meka no nyese bia Dank ne ho na te no akɔfa ahutofie se ye ode bon ho insiri ni debi ne mom ne nyuma pa wayo ene omanfo enso bono sa samrane no sanse oba yemfie du nani nanimu ase da na Dank nura Dank wo no enya asem ketoa na akɔ no ho mfidie enya asem ketoa kura panipa memo akwa aba inu ameje so bibia boko de bra panyi boko Dank aso ye etesen Dank aso ye de asomdwe nko a se na odi kan na hoto ane ye de nam na hoto fie de eno nko ane Dank anokwasem na yesim fidie so de enya asem keto o Dank de se kura de yakofa foforo kura be ka ho a se enya asem keto akura adabi obo fidie ba ko bidin na wanhwe betimi atu ahwe fidie ni din no obon se betimi atu enya asem keto penipade na wo mama tiefo no mahwefo nyime na nyume de se ne obi anim dada no Dank de se wo de na wo de ahoto de se wo pa ahoto pa de bia me ba aya na me ka asem bi me ta ka se Dank Natural Healthcare Complex enko ani ba bia ye healthcare bia na se ayarhwe bia e fen holistic healthcare ehun hia me pa de bia me ba aya na me boso efi se obi sa wo yare ne wanfo anfa saa kwan no so saa holistic healthcare na wa how pa efi se holistic healthcare ne ka de pa che nyina ne se obi de yade bi ba waso ye se hwehwemu ma no ana se saa yare ne free no so ana se yi saa yare ne free no so a wo ye investigation na wo ye diagnosis na wo hwe se de na kofa yare ne ba yare ne hifa na hye de na wo be ya fa ho no ade bia wo be hu omu bia no e wo se wo sa eno so ka ho enti holistic healthcare no se bibia wo nipa no ho bia menua onim se obi wo no ma oyare na oyare no yama da duro na wo no no aduro no doctor say boa no doctor say oh numbers na so te operation e ko from but nipa no won feel yie na ni so bire no osori a wontimi nanti yie na no ho ye ne memre side effect no eku no
ye ontimi kura ndidi ontimi kura te se enya asem ketwa saa no ma we nyina ye no ma se wo hwe obi yare a wo se wo hwe if se ehu hia pa emra nipa no wa ba so ye a wa diagnose no of ebia yare we anase yare we na ye no no e wo se adura wo de ma no nipa no onom aduro na otimi ego about the normal daily activities anase otimi ye na adwuma bia wo se wo ye se mpo kura no se no bere mra enye too much anipa no che se be affect na ma ontimi nya hwe enti e yade bia dank eda yakoma so pa na ade ba ko bia akwafa beka ho no se yehu se emema okrom ha no enkanka na emema omo mfie beye 25 ekosi beye 32 no dodo na emre na yehu se problem ba ko e ho pa apart from enam saade eye se mema ye nantem ho no ye wo bibi ho no ma ye friend pelvic floor muscles just enhuma bi ne muscles bi wo ye nantem ho na boy ma mema just ye gina bene na sa yehu se sa afo no nipa be bredie mu emre enu se dank yakwakofa exercise sonku bi aba a yenko a na eche no kroma a ye friend kegel exercise dank se oba na wo ye bema wo de mo friend say kegel exercise kegel na no ye nye ne be exercise na ma wan ka se ye be kirew na we de my story ketu abi okay opanyi ba ma so ye oba ye no ye hwe ni wie ya ma no nyina wie ye no ani eche ne exercise no na te se ono ankasa na ye kegel no ye kire no so nti ye kire no na se ono ankasa na wa mre ompam dada nti okwa no se ne wo de exercise ne den e be start ansana wano maduro no nti o ye exercise na anu papa be no nzie no afrem se doc me be manage na so se ya exercise no ene kegel na no den papa ni ba bebre ho no ma o mo yare o mo yare obi ho no ma ense de yare bia sa ebia na ni nantem homa no ayemere nti dank nko ani betima kire wo sa de wi sa no ma we nyina meka nyina e free sa kegel exercise wo ba ye nji ska bia ye be kire wo am wo huru na wo so kwa wo de abobra na dank natural health care complex obi ani ekroma se ye ba enam sayade a ye ne yesa anokwasem ye ne yesa obi ani hanom awoso ya je na me the past o ka say for the past 14 years ye boy duma for the past 14 years obi ani kroma no ma enam sayade awoso no waji bi chen ye ne ya year after year ne ya ya besi ne ame no ka say na dank de se ye ka se ye hwe ye ka se ye hwe no ye tu yare bia firi wase a ebe kwa ema bio na enam sayade no obi obusa say e ya de kroben enam sayade yare bia se ewo so a na do hu koka obi ewo mpam a won so obenya bie yan hye no so saa nti yare bia ewo obi so a se wo do hu ekoka nipa no ewo mpam a won so be den obenya bie na edoso ye gonorrhea ho ye syphilis ye chlamydia ye herpes ye human papilloma virus just edoso ana hepatitis B so eno so eka ho ye scabies just edoso pa okọ apomudi amansan ku ba tan hwe apomudi so a okọ ma so ye na kọhwe namu saade a wo ho a over 35 and ase be aduasa num ni akiri ni nyina namu saade a betima achew na no kwasem ne se namu saade bi chew na nya akase a me bobo idin bi na ye nketwa ne bia mpepi no se wo de kwa aresa bia wo hwe ya wunya aresa efise nketwa no bebre nipa bebre ni expertise a wo de be sa namu saade no dank nko ani ba bia wo be ba ye betima aboa dank nko ani ba bia wo ba ye betima ye aduro ma nko a wo sa nipa na waba no ye betima ye aduro ma nko a e de asa yade bi afiri nko a ho enti se wo ye bema na wo mensem kofom fa dank numbers no frɛ yɛn na yɛ mmoa se wo ye oba na nka aba ho wa wunim se nye saa ne first ne etie sesei no no ma basa ana wo hunu wo ase ho no ma frɛ dank ye numbers no ne mmoa se wo ye oba odwon so a wo te yaw wo ye bema odwon so a wo so wo te yaw wo ye oba na wo fiti komu nsem no aye basa bosunu e ba bosunu to so ne emma obi okrampo 3 months 4 months na se hwemai ohun bibia na obi okra aro sam se wo se na bibi abefuo na ya ase den wo den saka eden pa no ma yehu no ho no enya asem ketwa obi wonu ma enya no photo wo the problem na kwa ayaresa bia bebre na enam se yentimi sansi wo se de majai de be bia na enye yade wo de emiam yade no gya ne saa enu nti na dank ye kase se enam sa yade ayewa enfa nko ba bia fa bra dank asoye ni ntu ase ma obi wonu ma odware wi a ne ho bekeka ne saa oni ma de kro oba bi wonu ma ne mo ra den ne twin so onunu wa ne tutu enam sa yade bi ne de ba but onim obi wonu ma obon se ensan bi na begu na no ho keten obon se ne bi gu ne nsan tem ha ebi so gu ne nan tem ho onu ohun o mu ana ekọ o mu ana aba enam sa ne ba ku bi ne de ba na no ehyehyehye ho a wa hwe yi a etimi ase wani
enam sa de ketekete yo ebetima se wani ebetima maw akomayare ye o case bi a maame bi oba ya so ye oba ye na tese ne pressure na nam soro na ye hwe ne mojam ye hu se ne cholesterol e wo fom pa ye hu se oni diabetes ana maame no so o chechere mu anwene e wodi na enwane ana se enwane papa nti ye sha se ye nhwehwemu ne ye hu se wo syphilis na syphilis no adidi ne mu akọ ade nsu akọta na akoma no ho ama se na akoma na ipia moja na e the force na ipia moja nti ye sa syphilis no na ne pressure ne ba fam enso na kane no no da pressure nro be num so so still na ema fam okay mama fe numbers no entudwa your numbers no 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and now say 0266 59 33 0266 59 33 now so we manim ha no ma me de nro kama mienu ababisia em say etwagu ewo mfoni no so kura dada dank procare dank the answer na di bi beba kura na say ade no obi ajetu ansa kwa na di ba abonten na we popular request say nipa o ba dank adanse di o mu die no ene nsem o kafa aduro no ho no ene me di aduro no ba abonten nti so we dank procare eye adwuma bebre so we bema meka che say dank procare to pebi ne to eye adwuma pa enya asem ke na dank stroke dank stroke no che say wo problem e wo kasem che say ohunam ya wo yankasa obi a wo rheumatoid arthritis and as osteoporosis na che say nin kasa ni mu ya ne yankasa no na do ni stroke se offer stroke ibia che say ebetu ase kura afiri okura na o ka we ni no bomu a enya asem ke kura ti dank stroke any dank procare enura e organ ha ba bia heba so bia be rom bia obenya bi ato pharmacy shop do na so akese ni nyina obenya bi ato e obia bia na men sa fa e numbers no entudwa bio ye numbers no 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and I say 0266 59 33 0266 59 33 dank die sa oba ade ba ko ne betima hye obo mpa eno ane ahoto intina dank ye say mra ne say ahoto fie okay ya ne dank natural healthcare complex na etwetwe komo sima edusuo no orofo yenko dank ho wate pachi number 2 ho na wo ni city life hybrid school no na ben ho yenko na yenkoje ayaresa wo dank ho kama na dank no say ye kan nuru pa dank wo nuru enya asem keto akura yenkoi na yekutu ye yade ase mfiedu na ni dank nanim enwu ase da se wo gi abaso body ani enem sa yade ye fa emfa ni mfichiri asem wada ya prono so na no odin eno na lawyer Peter na kosi sapon wada na di edi ache no Ghana wo mra Ghana ye wo mra enti no abusu apani kobi wo hwe ni yie so ye na adwene se obeto twede a obeto twede preko ebe ne nwanwa kura de ni shi zanka ya rani sha ni fa bi otie na onye obi akase na enko yanim ene ye wa unu ya na wo mampon o kira de high school inshiraba kofi buaten yes inshiraba kofi buaten do la redu buaten yes ne ho kani ene na awoda ene ye ne ho kani awoda ne ho kani do la redu buaten o sa ye RCC oye adwuma RCC yes ewade nyankopon inshallah na onya kese na enema enkotote fa emano yaw da bia ya na ye kan se abrabo da bia meka se wusisu a ya bobi na ye nya se ye to a ye tete minu we de otete wi so da chi bia wowu a we ndi o abrochiri na husu wosifi da chi bia wowu a ne mane de na odi jimi ye bobra no mpebi mo obetre kurumu ajimi sa atwen se wu a enne obi e bobra oboma ne mawo obi e bobra obo agya na yere wo so omonye mobo ndi o so wodwene sa koso bo wode ni utiri ye na unu ya bi firimu no se mi gya dampon ba ko na ye wode a no no kan ye me kura de nka me se nke nipa nyina beti ase a obi nya wunu anya wera wo ye busuani enkone gya pade ho ye ne yire ne ma de a so be so di bi jawa angodu di be she bibim
udi anya amane de omo no omo tebo omo bra no omo ano de agya omo ade ni bre si esua se nyansa na bebua se panyini bi betena wiase omo bra be widwo to saa de nsa da bia nsa yitre o widwo to saa atia na no widwo to saa 55 ni kinsa si o si apeta cheba o mpe bra bi ammo kikan kwasi asem hye boto o zame bra de ada obewu ni masa agoro obewu be wie no wa be sori aba be ginam obewu no wa ye wofa no wa be ginam afa no be prayer pade afri mofra nkuma ho maka che nipa bi ase wo a ya ma aba mo no ho so ma aba ni nya dene che ne wi ase che go nipa fun me papa ne papa yom di magi fie mfiri minzem unsi ho aka kede bi e ba beche me baba na maseme brand tanti fie no kwan unwura ho wo be de wote ya me ne na wi su nyam ne nenam ye ba ya ye be prayer le hwede ama no man kan je so obi ehwe ne ba na metra me se wona ne wanya ne ba bi god mi ga be de kan yam nim sam papa ka bi sa ne yire no memfa we ma no medi so pepepe abusuafo mu de wan be fa na metre ne de wa be tra bia wa akora fie woni nka edi ya ba se awasi ehunu sa ne ma ni nyina na afa yetimi kokko ya nim na ne ma kotote de ma yawo si esua sa aba bua makuro na fa ne ntoma pa afura maka abusua panyine bia nsua nyansa wo ye panyina ye de watena fie se tutu fie abusua ntamo na asomdue mra edu ye panyina ameda ho woni mebrebrade ye de udi wuni ade aye nkasa de chapade boso wo kire se begina ne ntam na tutu ne ma sa ntokoma edi se wuni an kasa fa we ma tumasi a gina se tumasi nzaka fa we ma ata gina se ata yanka njo se bra bejefa obi tinasi ma bra bo bi tini wie na afa wo de mieru no oteye no oyi ba ko no de ama ha didi woyi ba ko no de ahwenema udi aye ye wo pamo no de one ne ma enjoy na akoye se ya sabi ni sasa kura bedi wachi wo bobra wu anim edi ya ka che fie bi asim kura nya ma ha se abusua panyi ko jimi kan ho ka che ojimi zo nsa ngwehyo na ye za ne bobra abrabo abonanka wasibi abrabo abonanka woton wo de abrabo abonanka ade wo de acheche edi zo wo bi na mfa nche na de ma oma na oyire dia ene ne wo wu no so wo bi ade na anya sa ama no Awurade asam se ni apesa afoforo nyama no ya ye sa amomo de yesre obi a wotie ye a moatwa ma nsem ketwa we di problem bebira aba abusua bi ebi ntie ho ase abra no kure no anie na mutimi mfa so no omunya sanse mu no omunya ara kuro ni mfa ntoma pamfira na yesa wo hia nipa boni ni a sabita fracture de ade tuntum be kyerɛw on resa wo be mu na ni aye ne ya nipa bibire tirim aye dina wonnim no kure ni se nie yenka no once and for all na asundie mna on tiase da na no mo fa se kokko se jiko bodu ye de na japade nyina ama no bodi twi wo kura na wo na japade bi ama no enso no wo ka asem de wo ma ntie afi no ma start ka no kore wo mo so ne nan pancha from friend therefore bibini adwene no na enso ogina fon so ne kasa chairman me diska na ma ho wo bo me ka me sini nyina afa me fa me ka was me ntia ase da se atua me ka wa anya ne ntia ne ka wati du abone de wadane kin wo de pa cho na de he nsem etina nka ye ni yanko ni munte edi e basre Asem Mpe Nipa no ezi ya wuse kroma ne nipa sua ye esuro ye duabo ndie nyina epeduabo am se mienu pe bi na ye nyina epeduabo pa tu di ade bi di uni a kana tutuni ya nsa no abedudu a nya ni nya na ebetena video su se aka obi be body tan obi be firi waji wani mra ho so hu se na tie no na edi ayo ya wo munyina nsua se nya nsa no no ma ne fa ntuma pamfra ne nkonko ye nim okay ya no ne waka ne ni age ho pa oh yeah onu akora betima wura magina na we ya toto am na ya sumdie gra bibia ye fe ya okay ya ko computer so dwe na sisi ya 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540311311 0540311311 na se 21st clinic wo mu ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den ko fosi ka dwane ne wanya otu adidi musa no. Oh,
Express Group adarumenti according to IF4 opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK and Germany say a tour and say visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra so Omo Nation First Light Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Ronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly, not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Yakwa kuranim we Sompa Asem Mpe Nipa. The Asantmane Ghana man nyina agiatum enono. Asem ewo Bumfes ase. Asurebusu yankwa na omtimi yes answer nkyere ni we you. Se obi awo na wono abɔ ne bra busunya se debi. Yemfa ejapade ne mane ba no we de ne baba akopɛ susu mo pese de ne ye ne ya kodai omna samwa fo so yen che tifo ne arefo emfa ya ko kese ma me papa otete me omna samwa former Kumasi Asante Kotoko players no so mo techima ona edai ehwe mo omna samwa sepetu mpom na me on the 10th na ye papa yi yema abusuane ekunani ya akone ma for sure say Asem da wa ye kan ayese e ma no omo tifi a omo tie no omo say Asem nka ne che na pepepe fine papa yi odehia wawi wa anwododo nka ne bani ka mo fa ne hye moyem na nka ye fe for sure obekwa abusua bi mu no na nyansafo ofio nyina wu ne fe ne da ho obekofie bi mu no ena okoyi nkurase a ana ekro nketo mu a efie kakraka asi wa nyansafo ofie onyina ewu wanhwe a wodwene ho a wonte nyame ase ena obekofie bi mu nipa gufie opa so mo onyina fa agimi obekofie bi mu me say ti asem ameka tiefo ntenie efie bi mu ha obekọ even including ye dwa so ye mampon ye beposo ye bibia ye nkrom obekọ ne fie bi so na efie na ye kama mu ye neat na nso pani bia ne fie ho na ne pempani fo ofie o mnim nyansa nyina no o mawu akajimifo saa na obekọ fie bi mu so no na mpani fo ofie na nipa ofie o nipa ofie nyanso agimi ai twabutu odwene ho a wonte ase madika kasa asem se busuan pani etate o nipa ne dane de mam nipa ne dane busuan pani de mam se yehwemu a we na ato no ti emfa ma no o na nyini wa wontimi mo ho abusuan pani da
it is empanimfo anase nkwa wo fie onyina to abama wa ese ohun se wudi hu ni wo ye panimu a na edu se busu apa se wudi hu ni na me busu apa ni mo ke minim ne yobia minim de wote na busu apa ni a wo toto twede tete so die minim de wote se wo don sa ko wo sam tro ni ani na Ghana no ma ye fo me de make no ya beda Peter Kwesi upon lawyer ya beda na se wa church no mam na se ye beyo eno na se mra no Ghana wo na se ye beyo ti na de bia na me kasa ban bia obeta so bia nko ma ye call system no emunya mre kakra because me maka me se court nko an yetimi bu asem ma obi na nipa ni gina court wo so han ye bu ama na nso si wo me enwe ti na Kwesi ko no jankwantia ye bu ade na manso ntimi nko akodai sebi kromo no free na me nim munso mabusu afo wai mu ofa no no omo so wai kwa bi so no ko hia busu bia no so ya na gan na mu de ahia ni na de akoso nyina na mra no ho na de amaduabo mpa na na entwa mu no eye saa no ma we maka o lawyer bekasa lawyer Peter Kwesi bekasa wa kirem na sesa asem no wa wutie ni wa wo hweye no wa hu sa asem no ani da ho na so say ye beyo asem ni nyina no emna no ho akoda ya wo ne ba akopɛ modi hye wa ho bebre se mo na mo ye ne saw se dan minim anu akwa wo ba akopɛ enna wa papa na bobra wo fie ye si wo ya ni obi na ba wi aso timi si fie e fie 6 bedrooms ne bani papa ne ti ase no nim se mabusu anye o ka che ne bai eti wonim eti fa ha mumfa wa mamu bi ede ba biem nye we na o ka se ba akono ko ya ba wire no nye ya na wo abro ne baye opabusu pani a otifia sebe umu akoa edu me bia wo ye pani na otifia wo ne sese wo hwe na toto no ma ye o na me de bia maka me sama no ya na hwe no ma bia wo hwe no ma bi se anka sama ni ho because emu oya kapapa sese nka ni mu na akoa no kasa ma ne sa pia no so na nkoto form flat but ene lawyer kasa Oforisuo ye hwe na any lawyer asem na ka entwe na no ngofom na eni so na e besre eno ma bi se ba omo so mo aye kakra e wo kwa bi so because ma mi ni na ba ye omo to yi so o ka se be mpia o wa omo ho a bibia ni ho ye be ko bi so enko no kwa emom ye se enso e ba bo omo se so ne fom kwa na enso e be fa because ma hu se fia kro ho no e da bebre so aye go so aso obi antimi ntram papa no do kokofu no ya mra ba so mo bo kokoko ni dua no opuro kwa kotibia ni wo nto mutama ye settle case wo mkoya no na impuro gugu kuko na se bebre aw mapro enti enya ne sa jabushafo ni tie omu nso anyansa na abushapene no na fie bi mo ho a na medical aka no wo be kona nyansafo nyina wu na wo amaka ina ya ka gimifo bebu ye fanso se TV papa na wo pe actor na wo hwe Asem Mpe Nipa dwumadie dia ene Samsung LG Philips TV na mekanfo na media ma UK TV o Osborne Enterprise na akofa ediaba na fridge so de bae no so efra America abrochimem Osborne Enterprise na akofa ba say TV papa na ope fridge dia Osborne Enterprise 0277788845 0277788845 and 0244363663 0244363663 and 0242026375 Osborne Enterprise na make from the amount Victory Charismatic Church o say nyame asem a wo ka no ebre no adwoada na ebranda ne wukuada na 4:30 to 5:30 kosi wukuada no enu ti no omanfo enhye ne so pa na saa bre no na sofopani ebeba be preach BB Fabrics no o say meka jo say Easter promotion no ye adwuma orofo say full bay half bay ana say quarter bay pa dia BB Fabrics say obenya bi de amawo Easter watete so pa o say meka jo say say eye 1 year de 17 CD na say o top 50 years so a with different colors so a and also e wo kwan so a obetumi e de amawo na ukuada ene memre da no na oye selection papa ano den pa BB Fabrics Easter promotion na o say men cancels out of BB Fabrics no say obakumase a o sofo line commercial bank no achi ho ho na wo sa na okọ circle so a Vodafone egdan no no achi no no eso wo my bet Africa ho ho no wo BB Fabrics ne nyoma kama pa opamsha o ho be fefe enya asem keto Easter bra ne beto BB Fabrics ne materials ne bebebo 0552799
750 055 2799 750 BB Fabrics Easter promotion no enso adwuma win big with mega cash lucky boss or for a star 426 star 6 hash and until Obama prompt messages A6 filling in 50% square no utumi edigi sikapudu mega cash lucky boss or see win big and live large na nyoma enkoso again cement vital herbal mixture e member drop oba no bema so enom usisi emu be drip pa nya asem keto or for again no eba yenyene omafo dodo no a na ebu ne din again cement vital herbal mixture ne brofu din no okoba bi eton nuru etunuru bia no a obenya bi ato na so ode miemia won kire wom 0240616061 0240616061 again and I make come for them free medical screening no also cost a life care clinic was men can say e brana e be free screening no be miemia won kire wom na be bia ya de bia se bia no won hwe so be ma ho duru na so ho tumi san afri yadem a life care clinic on the free medical screening no so eba or for semun sembusa bia no 0594 242528 0594-242-528 a free screening live care so the eba no azibigbo so kalu kago ka togbe ahaban keke ahabaduro bia no owobi sunsumu ade togbe ahaban keke wona so ye baifo no brei na enwoma enkonko enkan fama baifo ha wa pa togbe ahaban keke afijase akwantempon no susu besi bonfa hospital junction enkoda no ba be fa wakọ na otumi akwakọ di ujuma na so hu atumi atọ afira baifo sem 0244484747 0244484747 aziblibo so kalu kaguka losin beverages me kan just say dure mark bitters or yabedwa so sa na ginger liquor no eno su bi abedwa so ebronya beri easter beri eno na manfo betwitwa no mabobo kwawuna ye kono dure mark bitters any ginger liquor losin beverages or the about for say aponto nya bedin to nya yi yo no dia ene sabu ye koji ani wo kwa Easter week adia dure ma bitters ene ginger liquor na abadwa so no orofo ne dudrum ye kotobi wate 0242133577 0242133577 orofo bia no so bi wodwa so bia ebi wodwa so na Ghana fo nya bia no mopo club ye eno mo pepa bia de eno a ene club eno nti aponto nya badi to nya yi nyina no ba bia nipa bodompem aboadem ni agi ene no orofo mekamfo club bia na me de amaw your last size wa dentam wo de wo kan mu eno ne friend take me home no orofo yenko kope club bia ni bi wate Ghana fo bia o magya tum a wonom a yade bia enso enimu uni fie du nwotwe enfo asem koso ba penfo enfo asem enkoso bia eno ene club yebre no aye be asem o ebrewe die ano dion yenko homa no so kakra ma me monka makoma ntum ye moate said the lawyer sikan no ye kokko to a enane saa na Ghana mamana be kire no ye musa kobi no se so no na japade no wode be ma hefo baby so mfo no wode be ma mana wantimi ansi bi obe ha dan 0551-331-310 0548-331-310 yenko homa so yenfa call back mienu miensem hello baby baby a ufrefre udin we titani wa tak mu like Piero yentie o ofu ai nakate ma menene akola no mabeta no mo mabeta dapoto mo koma pante na mo dia beta wonde office ma tete mra ho tege lo entikata la papa o tinyenda uninterore tekita Fanya ndio onga butena oja beta mu de obinya ntuti mi dase okay tipani ko bia busu apel want to me and sit down obi fifire wu and obi a bobra oboma ne ma tia hello baby afrefre wudin lacho efebra na foku mo se santia sama sankale yentie o asankare ya achia me wofa ya asafo ma me pepa chao eye asantifonde sa ebinom dema bia bobra ma ebusia ebufaze fo a ofaze fo no so ebo papa eti dema bi mesia na se na wo bibi kra na no ayewe ese ya no okay eye tie na ya no ahyeso ho ayo wo tentem hello baby afrefre udin Because of the cable, I have Mahama.
No, okay, Mahama yetio. Na fanyo wa gida wa gida media na. Kwanya. Hello. I want to be as one to me and CB or the Nina ya the day went to me and CB Nibi. Ayabush your penny no. Who's your friend Kubi? Penny Ujina so an hour yes one to me and CB. I want to be Open baby ada. Ya maybe busana pa. Hello. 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 Baby, I'm free with you. Hello. Hello, to me, come, baby, I'm free with you. Yetio. Hello. Yetio, pa. Your friend is Ah, okay, Martin, Yetio. I'm not sure. I don't know when you want to wear the you said okay. Hello? Hello. Baby, I'm free with you. Hello. Hello, to me, can. That's right. Yetio. I can't see my family. Okay. They are from Bubato. You get your working and what they are finding in a banana. If you put in idea, mommy. You. Okay. Hello. But your friend, I give you because that's the continental breaking. Okay, Safri. Continental breaking. Continental breakum, yentio. Me pacho we say abusafo no mo arrest o munya. So mo yedai. So mo arrest abusafo na mo yesade ni nyina. Yanchi wo mu nyina. Yanchi wo mu nyina. Ba abusuapani na atrete akoda ne se obeku no. Eno na yebema posifo aso ate. Hello? Okay, yebre na yebe. Maame mo kama kuma ntomo yem. Mi akora ho se ne mankasa sanse yebre no. Na mi wogidie mapase oman emra wom. Na asem nto a na amanfo se Ghana ha mra ni ha. Eno ti interstate succession law 111 John Jerry Rawlings ene de baaye wa bra na ye pam emafri fiema wo fasefo di ade no. Saa mra no me wogidie se asantefo nti na jeje de baaye wa ya ade pa. Enti yesa lawyers saa mra no ne de kwa akoye adwuma. Enti ye saa mra no ye adwuma de a konani benya bi. Akoda nso benya large portion. Ya na wo busu apani ko bi. Ko gizo ha da we sanse wo. Ye ko kan wo babo nsem twerofo. Mama posifo ache no no akokyirekyirem kwankora a wo se obekum akola no. Ti. Atimo kama kuma ntom ye mate. Na oba apani so a okoto no me de na ase be ma no. Wo se ye friend say. Say Nana Pokuya yemfa na ase enkoma Nana Pokuya akoni asaso obi biada wo bo ayema Asem Mpe Nipa yede ekọ na wie ye beda ase papa na ena birthday no we ye Doraredu Boaten oye adwuma RCC enhiraba Kofi Boaten ena na yire no ne honam kani ni roommate no enhiraba Kofi Boaten ekira de high school na yire twotworo mu twopa Doraredu ose wifi me ma woda pawate se onu aduane mamidie esoro ne fom nyina me dawase pii nyankopon enhyira na onto nkwanem no ma enhyira ene nkwa ahodi wompa happy birthday to you Madura we so every Ransford so e was Sompa TV Sompa FM o se odi awoda pa ekoma Mary Love nyankopon enhyira wene odi afe aka umfie ho a wasre enkwatenten enso de maun kama happy birthday so enkoma Rosie Tete ono ewo mana international school basic 3 eho na akwada ewo we enso efiri mom and dad ho omo se nyame emawo enhyira pa no bi wadwenim se de ubetumi enso ehu ade sa birthday we enso efiri Pokuya Sompa TV Sompa FM ekoma mebe agiman
wɔse nyankopɔn enhyira pa Good Shepherd Catholic Church wo adoato ho na saabri ababa we the TV so ne ho ofe papa kokos on se ne ho papa poku adam for pa no wuru mani de ma sori papa enye nchen me so me kɔ asɔre wo Holy Rosary me kɔ Mamponso so St Paul's Cathedral ho na me so me kɔ asɔre eno ti obi biada ene wodi na woda bia no ye bema omu nyina awoda pa kama na arena of love ye de enchiakese ebema sa kuowe kukese pa nya asem ketwa arena of love nyame enhyira obi bia wobedom arena of love akoni asaso obi bia da obo em ye de Sompa Asem Mpe Nipa ene ye Holy Thursday ochina da ye Easter ye mamu nyina bye bye. Onitin bi epue opue ya wampue ni kwa o